na say ye was into my tetia wada wumu. Uwebeya sama makuma na nentuma titio. Ya mamu nyina atenase emma kwa abadem be Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na wagiso se yesane ne badwemba ekwan so nananom ene adehye omanma a mohwe ye Nyansapo adofo nyina yedemase se da bia mugusu na mohwe Nyankopon enhyam na onye mo kese ewo enne Nyansapo yasa babiem ye baye a na yese ye betenase na ahwema botuntum mu de na yese enye ahogonozo anse afi eye Appiah asanteman ebeboa na Ghana ya mamre ne amane no yasa aton no na Asante amane no so yahyem kena ewa hanom enti ene no ye ba ya abrewa nchen ene ya ba ye bebo nkomo na afi no yesua ne makakra ma me nkoma abrewa ho ententem so na mema na kwa ba okofo poma Emena ya oba ya na ya akura ne mena ne de sei ana eno de ense de ne ayi bia ya mena ne wo eno no ye de hina ka betimi di amame akama ni beje pa enu nsi ni ho a ye koya no wunya na ade amame ai o kaya na ade amame ya di bodua ya bodua minim se yawo nya yawo na ye yawo bodua na kosi bodua ya so de ya bodua sa oh okay minim se ya kwasi nko a okay enti no na chese ene ma minyina so na memo akwa aba ya ebu ma bibi kura de wo nyen chance ne ye de frɛ no kura okay ma me ye bodua okay so ma ho sisi okay so ho ye de Nyankopɔ adawro okay da so tenkun na nanom ehire hyiram ti me yare se de be nia ma so de ki edi ka kire o mo se yesre wo mo so ma yo ma so mo do be kwa animu anum ya wo mo proceed ni wo mo ntwenkwa animu sanse ye hia o pa ya brewa anwuma na wo ye no ne se de wo si chirechi mu ni ade no edura chire ama nkrofo ni asopa ene ade ni ye bom paye se nananom nso efa wo mo hono nso no ebehu wo mo hu de wo mo hu na me ka ni hu na hu foforo asem na me kan ehunu ni hu nya hu obi hwa so no wo hu wo hwa so no hu ti wo mo hwe na wo mo hu na wo so wo mo hu na afi no wo mo hu no wo mo hu ne wo so wo mo hu ne wo mo yo eti eno anu no nananom madaroma ya na etoda Asante abakwasem no yira ni ehu ba bia fa ene de eye ni gisem ena eba Asante mem ne sa ya rehosem ewo enti we no obi bese de ya de ya sa de ebe ka no ye nana Prempeh a Asante obeye wo hempopra no wo hanom a ode ya wukoduro ne nam ye eboa yesoma Asante man nana na kukoduro so ene nweta so a wotigina yenti du ba bia kwasi broni antimi antentam na wo se won mu ekekere no moano na afei wo mo de ne ekọ oman fense Seychelles ekwan a otu ye no ofiri ne mamu mo mo de ne koye kwan ya ofa so no ba ekiri ne kowi ekiri oto ananom ewo ense do efen ne ebe hye fi sha be se wo ha ani aduonum nie 150 years enya asem keto akra na Asante man be kai ne ya nneoma bebree ne mu bie no ene ye friend se kuntunkuni na ne ye bedi hu nkomo kakra na yentimi ni abra na Prempeh na ankasa no yenni hu nkomo kakra ti me de be hyase na me abrewa ya Prempeh ho asem kakra ne atia ye kona na afi kuntunkuni no so ababa besim enti ke ho enema bebree ne ye de ebremo abrewa akwa babiem ya eburu ede na wotefa Prempeh ho nana Prempeh tete no afi na akoye te se Asante a ye ka ye hubo mu no na asa akoye 70 me ho ase bibibem aperepede saa nti akonwa no ebre toye no ye de we ba nana kwakudu edi nkan ni kufika akari eti kufika akari eto a wotoye no to anana no wonse do no na ahotonim na nti ase enim na nipa nyina na te ye ho asese sabre no me sana na kufika akari ayete se de na ewu ma kofa abasa atamels
enti ba ne saa no na ma penche abe nti we fa akwayi bi ba yɛse yɛmpɛ no aha akwayi bi ba yɛse yɛmpɛ no na Prempeh the first ye friend kwakudua Okay. Kwakudua. Ni yɛdi ka wɔ kwakudua odi nkan. Okay. Kwafika akari mensa bonsu ono n'akyi ene na yɛpɛ saa ɔhena yɛde ne si hɔ a na yɛ pinche no enti wo mu koyi abrante sɛ abɛmu aketewa yi die ne hu ni asɛm bia yɛde ne kɔkyerɛ sɛ wo mu pɛo sɛ yɛmpɛo ɛdiri bi si so. Okay. Enti na akɔyɛ sɛ ɛfa baabi ayɛ ho sɛ yɛmpɛ nti fa baabi na wo mu de ne ba na yɛ tae so sɛ saa bɛmu aketewa yi die ne hu ni nka bia enti wo mu pɛo yɛmpɛo yɛde ne kɔ ɔno ana yɛde ne si so. Okay. Okay. Ampa wo mu ba ya yɛde bɛto mpanyin a yaka n'anim enu wo mu sɛ yɛ mo ate ase sɛ mu pɛo sɛ mu mpɛo yɛde ne si so. Afi wo mu nyina nya abotɔyɛ mu so saa brante die yinim sɛ ne hu ni asɛm bia enti yɛ nyina yɛpɛ ene yɛde dini Prempeh ɛyɛ na konwa. Wow. Enti nanka wɔbɛyɛ kwakudua ɔtɔso nana kwakudua nanka wɔbɛtɔ so mienu ne wɔ kwakudua odi nka wɔ hɔ nanka wɔno na konwa wɔbɛfa no yɛ kwakudua ɔtɔso mienu na saa predo menteme ho ase ne ade no a wo mu di akokoduro esi kiti sɛ mu po ene yɛde nye edin Prempeh the first to. Wow. Arefo abrewa ma yehu edi Prempeh na nkasa kora no ekwan e fa so ba na ye se wono amu na nka ye nana kwakudua otoso mienu edin a na nka odi bedi akonwa no na so we mempɛ na wachem se ene mu mpo we de wono a Prempeh a odi kan ye arwa nyansapo nsa kakra ta bi so enti me kan no kakra ye hwɛ sɛ de wo kan ene no betimi ababa behia na yenko enti sa wura afe apem dumotwe ahankono adusia 1896 ena Prempeh a odi kan ye otu no to anase ono ane manye enso na yapam na de firi mu na abrofo no afande ne ko na mame nkan bibi kakra Nyansapo yensa som no na yenkɔ yenim me kan ne poto kasa me wi a mebo ntofua me kan bibi kakra bi na yakɔ yenim was nana Prempeh the first was S2 in March 1888 with S2 name Nana Kwakudua. This name later changed to Prempeh the first. Because of the civil war which preceded his estrangement, the chiefs who did not support him continued to cause trouble among the states which were opposed to his estrangement were Kukufu, Mampong, Insuta, Adanse, and Dadiase. The states which supported him were Kumasi, Bekwai, Drabin, Ejoso, Ofenso, Nkranza, and Afi Ejosohini. Was the war general for Nana Prempeh factions during the Civil War. Therefore, after the war, his stool was raised to paramount status. The other Asuna towns within the kingdom who were serving Kumasi direct, but had scattered were all made to come under Ejoso, as requested by Dikopim, Ejosohene, Nana Dikopim. According to oral tradition, the defeat of Atrebuanes supporters made them desert their towns. The people of Kukufu crossed the Pra River into the protectorate. Those from Mampong and Suta went to Atebubu. There was even the move by the people of Mampong to become British subjects. Mamin fancy animal, edu se was a metroaso, menya kakra honoma, e was ye kan kwa. Na de na me pese ye twa mfonyi mamu hu no ene abrewasema wo kan no. So we se me hyase e kan ye di besi bia a meduru a
na che se ni di ankasa ye kwakudua se de abrewa kan ye na ampa afei ne ye wonkrofobia no omo mpene so abrewa kan ya ampa ekowi ache omo nso ano omo pene so a na mabodin a ni nyina ekowi ache no omo se mumpo Prempeh mumpo ono ani din bedi ene me nya din Prempeh no eno nso aba betodwa na me hu se na ye wo aman ni bi nso ho no ma na wo mo mpene so mabodin dada e de akyeremo kokofu mampon suta adanse dade ase ena wo mo nso ana wo no pene na henie no so no kuma se bekwai dwaben edwoso offenso nkranza na ni nyina mu no na edwoso hene na dikopim wona na eye na kwakudua ekire obeye Prempeh the first no na kofo no wona na odi animu enti eduru baabie no se de me kan no wono na oboa on se edwoso ye asonafo akonwa ema wo mo a aman na se nkuro na ye asonafo ne disu nyina no oma wo mu nyina be hye ono edwoso na se ebe kan ho ema wo no bo ama enkoden ebe bo ni chidom tese de wo kan ni krata ikura mi no kura wom se na ni din e de nana kwakudua odi kan a otoso mienu asebe ansa na predu mentimi ho asenti no Prempeh the first edin no eba ya enye asem ketwa abusia yento aso yedu baabi na wose besa beto aso a mekan na ya hwese de abrewa kan no ene nwoma na ekura ye no ene no ewotwaka bi a yebehu abrewa na se de krata ekura mi ene ne ewo kan yi no pepe wow enti ekoba ne sei ena afedie ekowi akire no se nkro we na omo mpene so nyina no fedie omo boto wo mo yam mampon ensuta dade ase ena omo kan fedie omo boto wo yam omo be so hu se ade bi wo ho a na ye hwehwe ye nyankopɔ okora hwehwe na so se nipa bi ansinkiti a wo se foro betimi aya amana bo agu ama sa penche no atana hoda bia na wo mu na ye sinkiti no ema ye nto ba mu ye den a ye kan dikopi me yi hene ejoso hene wode nasonafo a ye wo na chi nyina be hyemu ma ye bodi chidom na kire se wonye tintiman pa afi no wo mu a ya kan nyina na we kura ye nyina ye baako ye kabom ni ye ya na nye no ano no ai idi Prempeh kura de ye mfanto no so sanity abrewa na ye se satemi dikopim dia be pia de a na ye satem no obiri konfa no chekura nya ma mehye na honwade na se wo se ye dikopim kura no eye amamre no ono kura ne ye nde ye dwo no mo so no sabre no never obiri konfo wo aba but na sa aye sacrifice no e wo so omo do omo hu si ho de ma Asante ma na nya nuru ho okay yen hwe e koba ne sai ene kowie na wo se nana Prempeh ono ade ne man ofiri mu na abrofo chi no se abrofo no wo mu di tua kese na ba ayo sabre Asante fo ye wotua be ti abofre odi to be prim wo pam abrofo su ja bibi to gekekekekekek ye titia gas kura mu dwane ende na ma wo mu di tumi bi patapa bi nya ye wura kire no de ne ko okay na satem no ye ebra na omo pese omo esa afasikedwa no satem ni nyina na ne nammu meboa so wo mu di kanya ye wura de ne ko ye no ekire no ena wo mu sa asomai biem yen sa amra okay nti wo mu ba ye sa ba ekire ye no edi nka no na nka wo mu di na ada ne kwa bi so se wo mu ni Asantefo ase ye ne ye be ye koro se ye bi tuefo aka kire ye se ye wura no aye de ne ko ye no ye nkoye ne bone na ye ko kire na memuyo na Asante so dwene ho se da bi sebi kwase ya woni mu hwe kora no woni mu do kono to ahe nti nya ade ya sa nkrofo yi aya be ye bejeja aye kwakora okay enu ne ma Asantefo esa akira brofo hye wo mu ani ya ade okay ye de from twene so a wo mu ne ye aguru twa wo mai hu hia eni wo mu mai di akire ne ye todwom o twa bode atwa kwadu tusu o twa bode atwa kwadu tusu machiri ye wire o fa ye to so kwa aburuchiri se eburu ni aye biu
Se buroni ayebio. Wachiri ye wiro buroni ayebio ai. Ti abrofo no sa koye no. Enu se sa ya mfa ni bedi anko. Ne se ko dada nkrofo ya yenyaye. Wo se ye de akukuduru ena ekọ. Enu na wo mu ba ye sa ne asantefo no be hia ye no a. Ya asantoa ene obe. Abroa. Ase se satem no ansakra na ya asantoa kon no ebeba nya sa. Se no nenam mu me kon no ba. Okay. Sa bre na ne kon no ha ase. Okay. Okay. Eno na wo ma ye ti ase na ye ka se ofin so hema. Satem no yo man hema na ase na ti sei. Se wo sa bre no na ye nhihie se we ye man hini we yes. Ne nyina ye se kura ye boa sanitation. Okay. Eno na ma ofin so hema na mo se ye friends afrane wa odi ka tutu sana ya santo asa atu na ode ma na ode kokon no. Okay. Na se satem no na abrofo no epese wonom fa asante no mum era na Prempeh empene so. Okay. Aha no eye 1888 ena omo ebeche na omo de ne ekọ 1896 ena o return ye de ne eba ye friend say Asante mem hanom no ena ahwe bra no mudi ne si ade so 1888 na se Nana Prempeh mudi ne si ade so no anche kra ena saa niema no ehya ase se sorry wo honom ansa na 1900 no ekoda ne ekon pa na ya santoa ekon na woni abrofo no koye no mame nkai we nso na yenhwe ba bia waka dia ba besi no nso yenhwe se ene no nso betimi akọ ehia mame nkomanim was the people of Kukufu Cross River makai hon mame nkwa those from Mampong and Suta went to Atebubu. There was even the move by the people of Mampong to become British subjects. This period coincided with the scramble for Africa. Therefore, the British government decided to colonize Asante by all means. The governor wrote many letters to the king on the matter, but Nana Prempeh I did not yield to his suggestions because his requests were always accompanied by threat. According to Campbell, in one of the letters, the government promised to pay the king £600 sterling. And £600 sterling credit ba yeni akasiska ketwa per annum as Appiah. He also promised to pay the chiefs of Mampong, Kokofu, Bekwai, Drabin, and the queen mother a total of £1,400 sterling if they agreed to come under the British. But if they refuse, he will eschew Atrebuana, the rival contestants. This luring and threatening behavior of the British made the king and the state become confused. The kingdom had already decided on friendship with the British. That was why the governor was invited to be present at Nana Prempeh's eschewment. However, it was not duty of British government to appoint a king for them because of the threat. The king appointed an 8-man delegation to go and see the Queen of Britain and have a frank discussion with her on what was happening in the Gold Coast, especially in the Asante Kingdom. Nana, ahaya makan bisi. Na se edrumre bi se de wo kana. Abrofo no epese ye anyesi broni. Ompese na wonom fa Asante no mum edi Asante so. E ma Asante be hye wo ma se. Aha na di ntia na ye ka se Ghana no Asante ne den ho no. Eno no Asante ewo ho ansa na Ghana eba no. Ko sa ta me kasa nyina no. Na yenuanom mfantefo no ene wo mo maka nyina ede wo no nsa. That was 1844, the bond of 1844. Ede wo mo nsa akɔhye apamase a wo mo do wo mo akɔhye abrofo na se. Nanso Asante ampene. Krata ya me kan che se senti Nana Prempeh odi kai wa ampene no. Na ese wo kɔsra de obi ho. Na wo kɔ na kaka bensem so. Odi force se wo kɔgye. Enkrata asem wo mo de ba pesa Asante ebre wo mo ase be hye wo mase nyina no. Na ese wo mo pese wo behunahuna na moti abanso yenyi nkonya ankyere no. Enti edrubre bi enkura me bubo odin ni nyina no eye nkura amampon ka ho ene wo mo makeka na wo mo pese wo mo di sika ene empo Ken Prempeh na
edi sika beto wo mo enti na nananom bi mo ya na bi no bofu no cause o ma kwan a me amfa sika amfa anto wo mo enti Prempeh no mpese o mo di sika ebeto no ene aba ahema bi ana wo mo ho enso wo ma ampene eno ne nam so ema ono Prempeh the first etu abofo se wo mo nko nyiresi na wo ne oba ahema wo no nkotena ase na wo mo ni nkomo na wo mo hu ne ekoso ha wo mo ni nye ho chese we nyina ya ade e keka bo mu a ma abrofo no bufu ya wo mo se Prempeh eye threat de ma opin na koma ti wo se ne wo mo fo no lu fo so ye chi no de ne kwa na kane ni nyina so no se kun si ni ye kire wo hena na kun negu ya kire mu wira e kun negu mekai eno no mbebo amane a na satem ya Asanto a won ma ne bufu ye no oso otwea akwasi kokko ototra separate ase hwan me mpene ema wo mfa ye wura ni mmeye fom sa oche no na abrewa enwuma enchire ma oche ne che ohema no ho nso kan ho enye ono nko a echi ni nua ba ko kan oche chiri wo mu na no fo ba che se mo amaka de mu di tu bibia okay enti ye kono a ye bewe na se enu achire yi ansa na omusa abeche ya Asanto abra o ye se sikadwa no mpene no kono si ye no enu achim fie bebe kraza okay na ye sa tem kwa metua nso abam se kwa metua de ono abrofo ro be no wode ne ho kobo mu enu wo ye no ho se o ya aso wa ha aso ni ha aso wa ha aso ni ha enu wo wura mu se de obenye sika adi na wo hunu be bi esikadwa no wo no wode achira abrofo no ama abrofo na fa akọ okay eno na ya Asanto ahuri gina ya ono so omo che no e wo kan na Prempeh ho no okay abusu ayanku ya nim ne yenhwe na Prempeh afei ebra wo mo de no eba ebedruye no ne ye hye ho fa ya hyeda ye pese ye kaaka mo niema na edi besi so na afei ye wura kuntunkuni mu na ye di si na ye de ko eno nti se wohwe ma abrewa se de ekura mi echire mu na yese na Prempeh won mo che no ko eza no echire ansa na wo mo de ne eba ye na ye February busumi no mu eno omode ne bae na omode ne bae ne na anche eno oto anan wonsie do na se ye na Prempeh enya de awuwi wo e wo Seychelles okay oba o mem hanom sa bae sa bedi na konwa sa bedi na konwa se de da ho na ne ho nhihyi bibia pepepe okay na se wohwe a di ade ne free obenem bosome ne da ne to so aduonu nsia Appiah pem edunwotwe aduowotwe enwotwe ne mu 26 March 1888 ena ohya ase di ade ena oto anan wonse do ewo Appiah edunkono aduasa baako 1931 mu ena oto anananom ewo ense do abra na chese wo mo de ne Seychelles a waba omem hanom wa ha wo di na konwa wo ye ne oba ne nhihye ye da ho dada nyina wo sa hyehyɛ ne kan enti ono na chi no ena Prempeh otoso mienu bae Prempeh second okay nana kwa mchirichi okay ono ne nana kwa mechirichi no chiri echie a wo kire ye se okọ adum prisons wonom na onyini bi a ya obi gina so a wo bodawuro no eho ena o chiri chie na odwa ne mu a enti amoma ye sa onyini ne si wo saada no sabre na enkransa fo ne Asante fo eko na ekun mu no ena nkransa bosom efre ne ntoma okay no ye na adwen se wo be kire sante henawe ese wo kire sante hini wi a na kire se kun negu sabre na Prempeh the first ena ti akonya so okay enti da no a obaaye no ne meme yigusam meme kokon ti woni se aka wo hene nko a ofi ena obekire eno ne saa be me yi a wojira ojata no so bodawuro no efre no opoku tenten na misu opoku tenten na misu opoku nedu saa dum na me de papa oburoni ne tiribi so akonfo mi nsase ye kokko abare konkwenti ma adwora wo sika no dwure anwe edueburuwe esita bodi entabre koya ye bidi anaye twe
Wow. Wow. Dear Buru, I'm see me yo, na me nyamanye, me yanka bede. Dear Buru, I'm see me, na me nyamanye, me yanka bede. Wow. Dear Buru, into a poku tenterano, and what shre, Sebono. Ichi, your friend Ichi. We will ye jata. Aye. We won't ye. Okay. Who cheers the bopa? Okay. No poku tentern. A chair no wide the noon. Or why the no na kwame chiri mame na wo ko awo ko pepe na kola na je nga Wow. ena opuku tentire fa dawuru no gina no so na wo bu me ma momiru ma chiri twi nti na kire se kwame akola no wo be chiri twi no ye di ni to no so. Okay. Okay. Na say e ho no nso de no e ma na enya ho nti mu amonim adum wo de ko prisons methodist obi anu ho a na say ho no afi jata ye frɛ ne kyem so jata wo de wo kyem ene wo se boso so di otwie kuro twie okay mansa okay na say wo honyi ye siwe sesi a ndia e jata enye twie edine no so wo ho no so edine no so da ho no so ye etwie okay enye won so na wo se e frɛ de nkyemmena so no e ho ye me nana no mboro no adenkyemmena so no nti e ho no hye adenkyemmena so no mu se wo ni de ye beye ni si ho okay se de be ya ba bi e besi a obi afiri ba bi ba obi hu nti ene ho sa rana bat no so na e beye di si ye okay okay nti ye besre nananom mom ye nhwe na se ye betumi aye nsesan a yenye nsesan ne yenye netwie ne preko na yehu ganse we esi we de jata na ehu ohun won so de wo kyem won so de wo kyem we nye twie ye sebo eja ko sebo ko twie sebo no ti nananom ko twie amansa sebo sasebo na ne ho dame no dame se ko twie amansa to nsioma ne ho anefo nenso ne ho nsensan ne de nananom so de to dwum tane no entan ne egoro ntan ko twie amansa da hem kwe Okurochi amansa da hem kwe adowa na edini mai kunturu fiusi boso na masai ne mawono. Wow that is oda hem kwa adowa na ma no oha na ye ne dia okay enti nananom ye hwese betia ensacha ya yenye na eho na nkasa kran kensi signboard ne yehu se aha de nkyemmena so na ese eniem so katakata ka bom bibiri ye fra ba bia adu di amena ye se nyina ne se apetrapa no asa de nkyemmena so ye dia sa akonwa no ayira atonsuom ya se kura ye wo ye nim de edi akonwa ne nam okay ya me wakofo poma me to me nim se ye me nananom agapade na ato ajeje mu no me da ho amena nananom be gina wachi na aye se baby a ene nam ne de efefa ne de behunu baby a de nkyemena so materisi da no wo no pepepepepepe ena ne kwanhwi na kwantwa aya mu soso no ene abeye otwi a anka ono ena je asante mesi ho no ono be ma na wo je asante man efiri twie ni nsemu no anu nso yaye na si ho okay so ko edum wo de kwa ase ho a eho no no ye sante ne chiame hene ne boro no so obema bia gwa ne ntebe egu ne nsa so a wo gu nsa eho ye fire ho nsi ase okay nti sante ne chiame panyine no eho no ye ne dia eho ye ne dia a ye fire no nsi ase poku okay ai okay arwa ye wura kuntunkuri nim fa de nkyemmena so echa anwom no mamie na ye mfa nwuram Eko ewie ni anuma ye besi amue enu we nu brabeyoma obaye mecha panyin enu onu be ko di ohene wo ye ni anuma ye besi amue enu we nu brabeyoma adanchemi aso echa panyin enu onu be ko di ohene tie
ewie ni o no ma ebresi amwe enu we nu bra be homa enda metie metetia that was him panyin ba panyin ni echa panyin enso say sun bi abeda no so a wontimi nkwade wo hene wo se de ye kan Kokuo si asemala nkwa abrewa kuntunkuni bono nso ne de ade enna ye be kai prempeh finhia wo ha ne aduonum ni a abrofo be che no koye no obaaye enna oto anan mo nsie do ese ye di kuntunkuni ye be ye kuntunkuni de ade no no ene ye di be hye saa efan ya ye be di wasanteme mu akan kuntunkuni no na nanum ni beria na ifra entumetuntum tumetuntum ti se di ifra ye ni on se asante bem edwoada yawada ahimfi ifra tuntum eni beria da no okay eni beria da no ena ifra sa entumetuntum no e de hyase se ye na ebe kire no koye ene ye di ho afa he ti edi tuntum no ahe ase ena eda wokọ ne kire achi eno nso ye ni biresem eno nso ye kuntunkuni eno nso kuntunkuni no enda ya wada eno nso sa atoso ntisi ye sha ade na se a ye di tuntum eni birie ena edu mfimfini baabi no so ye di tuntum ema ye hunu se ye de gina ni bedie no okay ni ye pere so a ni ye wie ni ye yi amamre ni amane ni inu nyina wie a na afi kuntunkuni de no a ye de hia ase no ye mfa nko wie ho ni ye wie akwaside shirin okay nese akwaside nso kra na ebesi yemse se 7th asese nese eye kwasiade edi anim ya ebe ya program ye be hya ase no maye na enu nti eye ni breda sanse ye be che wo henkese ohenkese ne kobai e ma wato anan mo nsie do nti eye ni bre enye sa afa hye ya ahogono so nti na kuntunkuni no enedwira enya asem ketewa ijire twanya asem ketewa santememu eniema oya wo niema nyina hawo ba ye nyina eno na ye keka bom ne ye dwira ye ho kyese ye dware ya boss okay dwira no we nu kra de enye dwira na asem ankasa we de ye 50 years no nko asem ne ye be ye ti dwira ne de ni nya meduru hokra enti eye prempeh ye che ne ko Seychelles na wo mo sa de bae sa bre wo mo che no no e de ko ye no besi sa meri no aha eno ho afankasa na na ese kuntunkuni no e de kai ni bra sa tem e bae ma ye friend bedie entuma tuntum na ese kwasiada na eye akwasida ne de ye be yi kuntunkuni na gu okay ntina nananom di we no e hya ase di firi benada ya ho amamre na ese nu kwasiada ne na ese ye yi kuntunkuni na gu na ye de eye akwasida no okay enije aba okay ya prapra ye okay kuntu adentina wo se ye kuntunkuni se enipa woni beri a onkofa ade ye hire nyifa ese birisi wo ho ane kobene wo ho nti ade na kuntunkuni birisi di a kire de buroni re baaye o a kire de buroni re baaye na sabre na nanu kuntunkuni no ni ye hye ye de aduro duebna ene ye wo ne ye de ahye na ye tututututu o se ne obi wo ho an na adwuma no so wo he ntoma abrewa ene ye be hu niema paa o cause kuntunkuni a wo kan de cause say ye see ye kuntunkuni de ene na ye wo hena wuntimi mfra ntoma bia also nso fra kuntunkuni bi wo bia na okay obia ye no ye di akire nyina wo ko bia wo fra bi no wo hene na mfra kuntunkuni ene ye be hu niema because etoda ye comment ya na ahwe ahemfo ni bi kuntunkuni tim se echa asante man da akonwa no ho ansa na wo be di ahene no ebinom ese ukọ ye friend say Syria ene Palestine for wonom ntokwa na wonom kono bomb na omo toto no ewe Iraq no ese bia bo apetim na emu otutu ntoku obi kura aheda ye ne de esa ebinom nso de no kura ahoa nhunu kuntunkunu tuntum no ese eya ye fitaa bi ni ade sa epunu
egu ha mani nyina abotu pa adaka ma che ti ha me wo ma yi asase hata atemu because emu pampan be nu edurum ase wo mu di nu edurum na ni ye kan abewa ne enye me nwanwa se e bia opem so se entoma adi ka ba Asante mu wo mu di dua na ye eyi no chenchen ai hara wo mfra no bi de se na eduru ho a ebe hunu de ye kro ne de ye ba na se we nsu ebe hu amamre hu amane pa o e wo so bia pa ni behwe bi okay na nka we tete no ka wo mu wo ahodwum bi a ka utimfu fra ntoma wo ni wie mu atutuo na bi kura mu atete owie be ya nsamamba kuma ne ntoma tete o na seye wase ne ntoma tete a wadawo mu owie be ya nsamamba kuma na ne ntoma tete o wow entoma no mu ntokuro say ya e honyum no owuo be ya nsamamba kuma ne ntoma tete odawum hey abuja ese fonyini taw mani so se ye hene santin ni otumfo se tutu pe frantuma emu otutu na emu atete hey ni ye bodo dwum wi e de mpanyina asa na se satem we no obehye che na eye tuntum no meboa we no obehye batakari kese ana sai yenu kuntum kuni dano won hye batar kese okay be fre kuntum okay oh matese batakari kese no kra de o mun hye ne sa no de ye hye no ko ense obesi ade so no se bia so ho se ne ma me firi mu no o he ai aha bibisa no ye ni bedi a wode kwaje ne onu owu kokon okay ti yenhye ne basa saa se bibia na wafa e de ahye ye hye ne ebra batakari kese no na opoku ware katachi na o she odi shaase wa akonwa no obia wo de bibi o de ye ya ese ye de kai no okay abra ye sorry so na yakọ we eya mamre ne amane pa na ebetwa agu no enti oye santini ba Ghana ni ba abrofo kura eba na nya wo kura wuti kurum ano na se wo so obi aba na wo behwe bi abra we no etitwa bi wo mana bi obi be kan ba hye dem be kwa kutwa tini ade etitwa bi ani se ye wo ho die saa ne mai die na nanu obi a ti bibi ase obi a ti bibi ase na nanu ye to ho ache o ma mi firi mu kura saa ne mai ama ena ni nso nte se kanea na ese menhia ehu ni too much o kofa wo no ho kura na opem so abiem obi a timi ba behwe de ekoso ene ade saw ba obedi hu ni nko a asa obeba na eja obi a wo ba bi e waso ugina na won koye wurawura mu ko yakaka bensema pempesem okay ani etufo kakra na yenso na nse utufu ekopa ti we ma inki nkum na emse mmabunu no ya na omo pa futu no na ma inki no enkum pa ni yensore nko efutu asese mi wo ede ma Asante man titu ye mebaawa ye mabunu ye mrante ene ya pani manom na mpanyin si ye ni nam nyaja na mpedubo no dwom no wo se bra ye keka afie no ye keka ma adampa onipa da sani wintira ena me to dwom tie mu asem fa bi hye obotom ni team ne fa mu aba ene asasi su hayi a yetie pa ya Asante memu ye Ghana memu ye wiase ya yetie ade edika ne so obi a menene na ho fise wiase a yetie ade a emu oduro pa se ene se wi sika we nipa ye bo ba wiase
Wini ahoɔdena sonso wo ho. Ma wani na ho. Na bere wo ho ase. Nyansa nimdie. So winya saa niyema yi ka ho a, de aka nyina ayɛ ntoatoa. Mate. Abrewa. Ebi a meka. Yɛda ase pa. Ɔkofo pomano no. Chechekunu no. Nyansapo de yɛfrɛ ne sɛ Asante nwoma. Ɔno ne yɛni ne bedi nkɔmɔ. Prempeh the second a na nka ɔde na nakwadua. Prempeh the first a na nka ɔde na nakwadua. Ɔtɔso mienu. Ne mfinhyia wɔ ha ɛne aduonum. Bia wo bia pre kurukuru na krakra na bra na bepiem wɔ Asante mem hanom. Na fo ade kurutu awisi ahwemienu santem no. Fafra behwɛ de ekoso na wankasa di hu adanse. Onsaka video yi abomoden che na ma obi enya bi na onhwɛ na ontie amamre ne amane afutusem a eka ho no mfa bi morning to me midi ene abusua panyin wusu aduom ye mamu nyina mu ene hwɛ a wɔgye ahenewa osoja ni baako edi yewura Asante hinachi me refi ne din papa WO facha me refi din ni pa o ka sɛ ya ma odi nanso me kan no wunnim ho dada wo sɛ wo mfa Nyansapo enni agorokora ogina opem so achi pe a da bia no obo opem so ban e wo menhia papa me chia pa afei yewura danso Appiah okofo no oye osimpiti prim ne futabra ba manzan nyina enuma no kwantimpomu nsanso na hia manzan nyina papa ajanka ne awisi nyina enyawo a enka wonu buada de e ka che woni se Nyankopɔn nye okese na onye okese na nanom nhyira wo nsa no adwuma na wo nkoso ama wo kwatenten a ahoden so ewo mu abrewa Danso dinero ma minchiro mu woni Appiah wodi abrem enya Appiah danso abrem chirim ne dananso ye wo no bosome nso asa wo brem ti ansana obenya ne honam pa nyini abeye dipa no wa brem na ne maame wa wo tete no ono nso abrem ne danso nti na abrem te danso abrem ye wo ye bosome nko ne de ye bosome nso enya Appiah eni ya kana Appiah macho enya Appiah wo aya na tese se na me koto se obi ka brofo ne obi sere na aya na ye me ya se ade a wo ye mani awu pa cause mia mi krom kasa eni mi krom amamre ne amane wo se mi hu mi nim enti me ka brofo na mi ti anya me ya fi se ye obi de bada ha de mia me de wo se nka mi hu eni me hu danso abrem enya Appiah na owura no nim no ni mu ni awo what did he do Martin di ankasa na ni mu no sir okay se wo bia ye wo no bosom yesu bia ye frɛ ne danso okay wo yo ba wo ye danso ha okay ani na danso abrem opanyini ye say udi no mba so watwa na Appiah masa akosesa no wo nkrata mu na ye na abrem owura no na ne papa chechiri kura friends e bredi no eben kranza bona puye mantem krufie afasha omudi na fibia no ono ne papa ene de baaye ne papa ena sa abosum ne nyina esi ne naso na oye odefo okrom hanom a ohu ahiafo mobo ehu anyanka mobo abrewa anopa uko ne fie a ese ho day care o masalai o mo banso anyo mo nko obi ane ne ba edi akiri nya so mo bechia na ko mo bechia na jo musiga ese wode wo muka ne ye be da no ye ba aka na osaye dwadini businessman a waje abaso body bebre na anu ikra enche okwaji bi a enmunyam ni bi ka Asante hene Asanteman ene Ghana ma nyina obo ne homode onyini nso danso abrem ahwe mfinhia duonu mu nya se de mimisi hunu no de obenya nso de ane ne wahwe ne ho yie pa oguso a wo konkoden edebua ke bibi kakra fa kire wura ne ne nsore nkoy yo de me ka che no ne se na basobo no na wasi yemie nwa wo hu
na wono ankasa nso ohunu gina bra enyankopɔ de ni ginaye a sese woda so ho fi se eda bosome nson ma no anye wo mu nyina ne yiyi na minhuru bosome nson ba so a waye nipa genjan da wonya be yiyi a nyankopɔ so ne mu pagya na ba so pa nti wono nso de nyame e de adom no na wonso wadi bi dom afoforo aya de hye nyame ani mu nyam wonkoso enye ne sa na obenya ne chesi danso hwe oda bia owura danso hwe oda bia enti ono nso ye ka bia mana asi ne so se ye hu se wo hu na emu mo hu yi ai hu yi o hwe mi na woni me wo hwe ono oni mu nti e pese oni mu wo eti eja bia emi za video ni nyina wo hwe enti we nso be hwe ene de ma tu di ene de wa ya tu di foforo pato ya abodoma foforo kra danso abrem bomoden minim se wonim aberwa but wonim no enti nim no why na yen so de so na yen ko mi di dem za panyini owusu adum ya bia am so de maka di obenimu pa obenimu yen so de so na yen ko bomoden share video subscribe na like na fa wadwenche so efa eto ase efa mame ya mammo ni hwe Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Prempeh ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya